Yan so bofo. Ya som Yesu Kristo. Ye Nyankopon. Bofo be no say ye kunu ni bo asenu so. Oh pe obi oje Kristo Yesu dia ke Yesu salefo. Ba mi ni enti aye ni na asofo mpayimfo ni bi. Asofo nkuto ni bitimi kasa ono wanje Yesu Kristo ni. Ni mo wajabo fudi. O say de ohene ni mo nyini ni ba je na ko adi. Bofo e kire asantefo kasa wasoma obi asemasi. Ye tu bofo. Ese bofo na kasa oni tumi o. De o tumi na kasa ide ewo ho. Ba bofo ni ye messenger ya soma no. Enkane no nanka obi e ko shabra wase a o me sunsun sra ide ehia no. O be suma ebe be tumi be bedi na chi. Be na de wa sha bofo na ma ya wie. So mumu na de anfa yenko. Ete wu ye se kwakoje adoso bi. Kwakoje suma bi. Kwakoje bosum bi. Kwakoje ade bi se ro kwakobobra. Abra wa sha bofo ndi amai. Ya o konfo o se nyame nkom. Eno konfo o sha bosom kom. Bosom kom ye suma na wakwaje no. Ena se suma na kasa che na wo hye nkom a ena ya bosom kom. Bibi to bi hye nyame nkom. Ti wa bosom kom ena so won pe. Ena insaman frefo. Ti insaman fre ya de anye. Wo be fre sama ya wi. Sama na ba kan. Asuma se de kum we de kum. O fa nche. Cha wo de wa bra ba so ogbo. Na fe wudi wo wudi achi. Wo ba so waka achi. Emwo nipa. Na papa eye bone sese bi o papa afiri mu o maame afiri mu na obekọ ne na so afre ne se wo mwa eye bone ana eye bone Arafo no maha etu magiecha so mesre wa fe nu ho mi abomode na subscribe like na share video no efama me na bobel ne so se be ya upload bi atuma ubenya bi ahwe na wanya bi ati enne eye spiritual program ena ye de ebrem nti mesre se mbagibre na manya abotre ne yewura ensem sanse ne mensa ka miracle prophet ewa ha yene no ebedo ensem no mu asuko na de koso abrabum a wonte ase no yemfa dwumadi emre wi yene na wate ase eno nti etwa ehu simape aba ye ba dadro ensem no mu asuko Free AM Home Care and Nursing Home no mu behwe awo for ma onanya kwan waduma we home care and nursing services elderly day care medication management dementia and Alzheimer care physiotherapy services post surgery care illness recovery care ni nyina ne say obusuani bi kra na bi a wakwa yaresabia na yeyi na befie na free AM Home Care and Nursing Home for ya 24/7 won mu abekọ akokrokro no ekwan befa so befa ni ndro no mu entertain no na wo so nya kwan waduma ene AM Home Care and Nursing Home sabi na mi pay obutimi krokro busu afokro a kire wa mu omo wo hefa AM Home Care and Nursing Home e wo Fanko Accra and Sawom Road from 0540 344 837 and 0207 859995 papa me wakọ aba ede obatu magiecha so ma me je so me cheche tifo nyina na brabo mu tese Kristo adom ti bibia eboko oh okay Kristo adom nti bibia eboko ne bofanyi area jada Roma yakọ eye moamoyonkofo yesunsum sorry for ye bi so ni o makodi nkomo na yekokoduru honum na me bisa ase wo mo tesen no o ka kire me se obi se ho tesen a kasa enye enti di enti na wo de wo si wo bo ade na da Roma enti wo hu yi so wan fa yi ama de o hwe wo so na onto aso obi che wade that's why na se ya ebi mabie enti yeye na chese saafo na wo mo de sanchiremu ne ba ye ne bia ne yeye saafo mo de sanchiremu ba ye no omu nkyeremu no ewo bebi omufiri ba me de Nyankopon e de owura Yesu ona mate ase se ye na nase papa mo boni mo ye na nase ebra ye ba na mehwe ne ma bi ekoso ewo montene so ana mpese me bisa wasem bi se ba no Yesunsum sorry mu sane mo ye mudwuma asifa ebinum hu ne se mo mfa onyame akwan so ana se sebe mo nsum Nyankopon na mo som abofo bebese me bisa se eba ne sa na se te sa de a mo de twere kunkun ne ye adwuma na ye twere kunkun ye adwuma ana asema kan se ntisa ye nsum abofo na ne kire ye mu ne ye hu se de atie ye som Yesu Kristo ye Nyankopon etimo so so bia so ye so ana ne fia na ne bia onfa se nua ni agora se ne si wa no onji Kristo Yesu ne si wa ye dai sa se ne si hono bofo be no se ye kunu ni bo asenua so asenua no symbolize the restoration of Jesus Christ okay enti ope obi oji Kristo Yesu dia ke Yesu salefo ba mi ni enti aye ni na asofo mpayimfo ni bi asofo nkuto ni bitimi kasa ono wanji Yesu Kristo ni mo wajabofo di o se de ohene ni mo nyini ni ba je na ko adi bofo e kire asantefo kasa wasoma obi asemasi
ye two bofo as a bofo na kasa oni to me o do to me na kasa dey e wo ho ba bofo ni messenger yasoma no say asantiri kasa ma two bofo that means ye will be what wo oracle be what wo awode ade bi asoma ni pebinti osoma ni ne fe de be bofo ba bofo ba na ho bofo no na de osoma no mu na na se wo kra no nim de wo ye papa say ye ko sunsum ni ewura sunsum a saman wo ho ana saman wo say abofo say na saman wo na say saman ni abofo nyepe saman na abofo nyepe ba wi wo na saman enka na Yesu Kristo ko wu no na wo to ba ha no enka sa Moses say ni ho di na ye ho papa Moses ye bi kunu Moses ye bi papa enti o saman ni ho di a ana saman na abofo di a den na Moses eni Elijah mo eyi ni ho di ya e Kristo Yesu na nya denti na sofo no binum ka ne se saman eni ho na se wo bi wu na se nipa no ka se wayi ne ho adi a eye hunhunfin bi na hye nipa ne mu na yesa saman ho adi we odi bi o sofo bi kasa na so ohun bi da nu nwura sunsun da intro beka se ma me de ohun da no onka ese de anya hu de di wadanse eti average macro profit de meka a kire no se saman ewo saman ewo ho na ntidie be na wo ka adi ade di san se dodo na ate sanse bi ache edi wo makoma mu dam ntidie na wo beka ama nipa ne ho ne se no kura se ne saman ewo ho no maame de me meka amehu se saman ewo ho efri se sunsumu wiase no maame si ye ko sunsumu na si ye fra bofo ye wo ba bi ansama afo so pro part ye do shimbo e be kire se kokoye no wa ufie saman saman papa obey bofo de man also play the part ke saman ni wase da me because the Bible de kire no na me kan emra Kristo Yesu abofo me share ne den no ne yen saman fo ena so bo mo bra ye ti no on be ya abofo e be share ne den na che se wuchie mu asa wo saman ana se nipa bi firi mu na ne saman ne be ye papa de ma wa obey obofo papa de ma na emom enya saman papa se saman o ye de saman ba ye obone no papa se o ye papa na beda ne bofo oye papa e wo ye wuo ni mu wuo na chi se ka che bofo ase bofo ye se ya so obi se on fa bibi ko obi eza o obi hwani na abo bra papa ye o Kristo suma Unyango no ana ife Yesu Kristo betima soma o soma na papa be bofo so de ade ade asoma no wo tu ni bofo ti process de ade asoma na o de abra no de o ye angel papa say nsam a wo kan ya papa Reverend Anthony Kwadwo Buache resurrection asafo na o da no ne ye papa modern bo wo boy ye wo man mu ha nei wa kan kra chi kakra asofo ni binum aba abonten ke kan se papa no akopie mu wo bonsam jam amaga na fo atoba ha bisa se papa no akopie bonsam jam dia ene sa asofo na hefa na mokoye ekohu se nipa ne wo bonsam jam na se ne saman bi ene da adi ma wo mu hu se so fu ka se odi fo na kopie bonsam jama ne Bible kuta no on fanto oro no on ko pese kan no ko dokuya so wakasa papa no bonsam jam ade enti na wo kasa papa dita me kasa ne se Bible ne kuta me ati ase se oni ba nyina bewu no wo na chi atamu ho atamu na chi no ene be che ba bia ide wo kwa kina na atamu ni maaye wo bu aten wo se mu aten ne bu aten aseme na okay osofo be kuta Bible no ba ka se odi fo bonsam jam no me se won fa Bible ne to na so waka se ni suade hunu mu nso no hu no Nyankopon ade Nyankopon nyanye no ni suade hunu nyama atemmo mere nyanso ye Revelation yeti asese atemmo mere nyede enyanso ye oni ya metara hinwam emebu yaten na ye papa na akobonsam jam so akobonsam jam so ko heavy ehoni hia ye yati asefo eti osofo ne na bra bobodi ye oni wawu oko na we eti omuni do wo ye omfa Bible ni nyina ngufom omgo rese kan no mu rakayem papa na se ye kan sa eni suade hunu kura no sai ne fa eba anasa sai ne tie papa adisuade hunu Revelation adisem enoma ebesi na enyansi ye ne fa ne se de be adisem eniema ebesi na enyansi ye ne fe ne disem enti so osofo anasa sunsum ni bi kan se onyame adan bibia di a kire na kwan be na ofa so hunu kwan be na ofa so tese nyame na akasa asemu ya kire ye wode bibi kasa gura sum ye wode onya atenka ye wode yisere se mfonyini ene wode bofo gina no waka kire no enti papa wo de ne tesen papa me de ne ya hodo me yensa ye wode yisere se mfonyini ye wode bofo be gina cha be ka kire wode bofo be kasa fa memu
Nti e wo se wo duru bre bi mu e wo nyamesum mu ana se nyame mu ansa ne de se di ye na ma wana ya wo adi ya obia obi me ne oto wo bi eno ya guardian angel o kasa kire yin e do be say me ko dai kare ni sisim so pass ade me nya o se ka me san man san me ne ko no sisim so me frɛ no se wo fi ase woni ho enso man frɛ na pass woni ho edo eye obofo ne na o kasa eno ye adi se de to so me na me ka say obu abofo gya ne chen na o kasa kire no by now say on your spiritual life here ni tinu ho guardian angel no enti abre bia nsem o mo ka kire mu ana sa nsem a mo hunu no ene ebe mu ana sa asema o ka kire wo no de o ka kire na ebam anga say ye wa disem ene yon komhye enti say eya disem no ka kire wo de ebam ba yon komhye no ka say ene o kire say ye bibi ka ho na wa anya nka wo de ebam ba wo disu pepe de o say ebam na ni ade nti na difo ni bi ba bonten be hyenkom nanso ekokodura wiye na nkomhye na sa atwa fa wo mu so bi hyenkom de twa no so wa kire say nkomhye no ono ni tumi bi agye na chi wo de hyenkom no oni tumi bi agye na chi o hye ne tra akwa nti o se wo hyenkom a wunya tumi bi ba ke wan sa sa say ke me bi no ka say wo wie ma de wu ba o so wie ma de anto so nya ma nkum o fre bi de akire ti tumi be na sa sofo no o fre ade di sa nkomhye na chi enkomhye ade wo say enkomhye o koma shat wo say mbrem by force enkomhye ti o kom say o sha de say embrem ti say wan hye na emem ti tumi be na de sha de no say embrem ti me ka sem to so a me di area de tumi na e sha na ere amna bem papa say ye ka saman na enkrofo ka ne se eye huhumfi because of say bia say judgment day ni ndru ya edi enti na wasa saman pie safo ne ka ne se saman ne basa na je say huhumfi be san se bra ye de bebu aten no emai eno so papa wo kire mu sen yo mo ka no me no mo ya adwene me sha no mo nya adwene o kwan be so me no mo ya adwene e wo sa kwan we say tres maka je say saman fra nya de papa sanya de pa de enti na nipa bi wo hyewa ye nyina etimi bodwa se ye fresh saman na nipa na ba be ka de kun no enye papa de asenka sa na emeye nsoso yes so am ka tres saman na ya say enye papa by attempts o jaw ene me nipa yesa mama entoa da atoa ga ko frɛ papa sa asama ye nsoso de enka sa de tie bi ani wasi agitum mama ye ni tum by nyankopɔ so de obi aka ma no okay enya de ya state no emele organ as by force ko frɛ saman ba ayo pe ba me ka to Kristo ni se hu hia woni pe wu a ensan atamu wo bompai e ma no suma no enti sa bra ye kwaso na nipa na wuhyew no sa de tie bia no omo nka omakoma nto omo yem na papa sa de wo kasa nto wo ada no sa ababa wa hwe ne ba na ne nsuru mate na wo ka che ne se wonya abotre na mo on frɛ saman bia ne ade papa wo ye sure se be yadwuma sa ade ma me nti kasa nto wo ada no ade wo ani wo ho a o ka ye simple be di wa ya enti me kasa nto wo ada no me ka kire mo re se mu o ya de ba Kristo nti e be yo mu ntwaso papa say ya bani sunsum samu ani ade a ese se wonya dibre bi e wo asofodie ni mu ansa na nyame ahyase adane ma bi ade a kire wana enye dibre how to grow a spiritual life si bi abete wo ho e ma sunsum se nyini na se papa asofo bebre wo hono mu a yete wo mo ho nsam e wo social media ni ade a se bede enko mo ye no omo ho nte enso abere bia no wo mbegire nyame fia wo mo ye adwuma ne pepepe papa ye kasa ho te a your righteousness and your cleansing ahotenko ana babotere ne yede enko ahote enko na brabotere ne enko ye kire mu sen ma me say o be force rese ma ho nsa what ho okay ntia no nya tene ne ye tere ne ye ateme ho what ho okay so what ho a sunsum ti be meo ba wa ma bratere ne a unya nkwaje wow na je se ubetimi ate ho but unya nkwaje but abrabotene ne de ebemu a nya nkwaje ane na de ntina sa ne mese nko mo ya yepani ne kakra de ntina wo mu nante mu ubetimi wa mo nante ebom ba life no enso do de pa ma ye do pe no ye adom nko na abrabonko na papa de ntina kamia ye sa sofo ahodo aka no asa wo ya ne wo menya ntawantawo bi wo se de wo mu ye wo musom ne wudie ma me no kra na mo mpe akra na wo mu mpe ane ujidisi obi hwe osisi a sama wo ka obetimi ade atum se de wo momo ye ne ye nokre no no de na enye nokre onyim de me ka ne nyina asofo am no me ka sa nyina mutim bia hwem bia em de me ka ne nyina e de so beji atum
So for the any about for them, but offers a be any so don't ever for them. Pentecostal churches, no Orthodox churches. Never be bad. Where's the swim on them? What be any more basic, Baba? Ɛyɛ charismatic for wɔn yɛ sunsun nnwuma yɛ no abɛgyina abɔnten ayɛ na no bɔnni bi wɔ mu saa. Oh, nsusu aso ɔno ama ɔno Papa deɛ nti a mebisa saa ne yɛ sɛ wɔn mo no abere biara no sɛ ɔmo consult evil spirit na no mo de pɛ protection nti saa no wɔn mo ɔmɛgyae no wɔn aba wɔn mo hɔ no mo abɛgye protection anaasɛ sɛn. Yɛ pɛ protection ankasa ɔwɔ asafo Yesu Kristo hɔ. Ɔde protection ankasa ahɔn mu nyɛ ɔna bɔɔyɛ na de ɔso wɔn nyɛ na ɔreject no ɔna etu aboa wo. Ɔna aba ahɔn mu nyɛ na ɔreject bi sɛ ekuo wɛ de me mpɛ mu bi na wɔn ba na aso na kɔ di maame wo ma 5 ana waka kire wo ma 5 no wo ma 5 no wache mu 3 ana se 2 we di omo arabo na yede emwa watwe wo na 3 na aka na kodi 2 na chi a ntu be fi 3 na aka no se de aka ndi omu nyina akoye baako omu nyina akoye baako tu be yi onyama omu saa na enya nkopon no ye paaye na papa sa wo yo sofo a eyo hye se chenchena ache a ewo se woni bofo na ntia there be your pastor your prophet your evangelist and your priest of God. Obi enwumedie ne sen. Obi enwumedie nko. Pastor, aye obi owo hobobro, owo tema, owo suru, owo odo. Ne nyanyam yasem tinemu. No wonya tema ma nipa bia, wote nipa bia mere yo ase. Yeah, pastor no. As a pastor. Okay. As a osofo. Onya nipa bia mere yo ase, to nipa ye fo so se den. Obetena se ne boni a kira sa aka ne wabe no. Okay. As a prophet, obi obetena wasi ho. Atwe nyame ne, ati nyame ka. As a priest of God, everything was what in whatever you are, I'll be a buffalo, I'll be a soon sem. I'll bring a man and everybody in December to him say, my wale say, and may say, maybe in Kosoa, not priest of God, not diamond. Na ye beti me enya nipa ba ko beti me abe sa characteristics ni nyina se nipa ba ko o timi ye pastor adwuma o ye prophet ana se ya nkrankra bi adwuma di Papa o ma tell to kuta sa mountain apostles of God. At times obi oye apostle okuta that mountain ni nyina. Say apostle na the biggest and the highest mountain. Oh Christos ni nyina. Papa ya ba e be hu se wo ya apostle. Apostle na wo ye no betumi age atum se sa ne ma we nyina wo ye bi. Nyame adom ye boy homoden. Na die na ma hu ne se wo ya apostle of God. Dem hu se be apostle of God they say. Betimi nwiase na me nwiaso temane. Me nwa temane, me so betimi nwiase. Me firi me nwa mo ba. Omo ba. Enwan no ye nipa asem na wo ken. Nipa asem meken. Na kwan be so na afa so frɛ wo ma wo mo ba. If se betombre ya ase. Omo so temi so mase. Enti ye emwasa de wo kan because they say no dodo na aka ne say sunsum sorry de ye de aduane ne to nipa ye de sika ne to nipa wo hei sa na wo ye wo mo ana say nyame adwuma no nyame asem na na ade tete wo nyame asem de tete wo mo mo mti ase se so na Kristo Yesu a wo mo bo na ni nkwaje na papa adenti na say sedi asofo ni bi esomo no e kamia ye say won hyada ne o mo nya adwene Mame, me no mo nya adwene ba me so ntia mo. Me no mo nya adwene ba no ntia so medi na chi. The person o nipa bi ati ase ne say. Bible na da ho no. From Old Testament to New Testament, ni nyaka fa Kristo Yesu. So when Jesus Kristo ntu dia, they make am say ja Bible to. Na ba obra. Na sasa asofo enka se wo mu nyame ni wo mu koso ye o madwuma sade tie na ka ne tete ne hwe sade ne wo mu si sum wo mu nyame ne wo mu ye wo mu ne masifa ka me se ne mu de ne mieru nti adenti na sade na wo mu ye wo mu de ne wudi nsonson ya bedemu Maame de amansunsun ya bedemu ni se enane de Kristo Yesu no ye nyankopon no wadan ne wadi aba be wo baji ye nkwa enti enka ne nyuma ne nyina ye den atwam enti enka ne no nanka obi ekoshabra wase a o me sunsun se ba ye ehia no o be so me be betumi be bedi na chi be na de washa abofo na ma ya wie so mumu me de enfa ye nko enti wu ye se kwakoje adoso bi kwakoje tsu ma bi kwakoje bosum bi kwakoje ade bi se ro kwakobobra abra washa abofo ndi amaye ba first ne ni wo kwase kwa abofo no ye ma abofo o le kwa abofo a eye adom ene be dom be favor bi na favor be na de wa me ye kwan so wa hye o ka so obi a hye obi a by force o shemu by force also woko to onya sha wo de ama yawie enti anka ne nyuma de ne yedie se ke be betu mi bi se tu mi bi ni echi no ene atwam ene anya bafo ne nam enu ti ena me no mo nya adwene na wo so ya wo de esen me ye me de se oba ma kire se Kristo Yesu ni waje nkwa ti Kristo Yesu no fa se waje nkwa abrabo no Kristo Yesu de da chi nkwa ma na wu akwaje sa nkwa no ba o ta sa mere
Yes, was Shabafo and Reja the amount, was a Raphael the amount, was a Michael the amount, was a Gabriel the amount, was a Sarabi and Tarabi the amount, was a Camel the amount. It is our phone morning a day, and one more back, and you would in found. Na papa eye bone sese bi wo papa free mu wo maami afree mu na obekone na so afre ne se wo mwa eye bone ana Eye bone e die nti na eye bone ye hiri bo aye Deuteronomy 10 Deuteronomy area in chase Deuteronomy 18 10 to 12 Deuteronomy 18 10 to 12 Deuteronomy ngoma ne tell edu mo tuni chemu a eye edu no edu ekosi edu mi no What's say ma wo hunu wo mumu obi a oma ne babare ma ana ne baba fa ojamu okonfo a ohye abosonkom obayifo odibisafo ntafo nkabrechirefo samanfrefo samanfrefo chase bi ase wasiti ma wo hunu obi a oma ne babare ma ana ne baba fa ojamu wase ma obi hunu ni baba ma na baba ide efa ojamu aha ojamu na ofa na sama be kan yo esa ma baba na baba ma e esa ro baba bo so de be ebi kika me nko okonfo a ohya abosonkom okonfo dia okonfo o si nyame nkom e no okonfo o hya abosonkom ye suma na wakwakyere no e na se suma na kasa kyere na wo hye nkom a e na ya abosonkom me bi to me hye nyame nkom ti wo abosonkom e na so wonpe to so obayifo wonpe bisafo odibusafo wonpe to bi se bi ko e na bisa okwa abusa enye wo ho enye na se saa die ya nso ne ma mpani John Dramani Mahama ye ya aboa na manadi akunwen amama ka je so ko abusa wani wokọ ye ne maame na okwa sran pai bo eno ya dibusa na no nso ye da musa so ye wo me Kristo ko ye bi so papa wo ko bompa ya de sere na wo sere ade sran ko ana dibusa nko me ko ye abusa me ko busa mani ko busa machi okay de na ku no wo busa na de fere baba so busa so for the kai ko for the kai wanye ni so for the kai wanye ni o se de yen fere ke ga to so abosonkom enka aya akomunko a ene ke nyame komo ha ko ka se akom wo se de abosonkom enti obi kom so man ya ebosom obi kom nsu a enye bosom e die ntia e bi se nsu o nyako pa bode ba suman ya de haban ya de note ya de moja ne suman ni pansa no djuma okay ba nsu ya ni pansa no djuma to so mame nkabrechefo aha samanfrefo ena nsamanfrefo abesi so enti nsamanfre ya de anye na so za papa sa bre no kanetete na ne maame no moye no esan se na wo munnim se enya nti na wo munya nsusanso obi a wo so na na ma munya nsusanso so pa sa munya nsusanso pa wo be fresa ma yawi sama na ba kan asuma se de kum o fa nche wo be kwa akoye wo jawo dia wo abra bo so ogbo na fa wudi wudi achi wo ba so waka achi emwo nipa to aso adutufo ne de obisa afunu ya ye fa woni nto ya be element e ka se Leviticus 1931 Leviticus etra ye dunkoli chemu a ye ediasa ba kono ose mo na na mo ho nko adibisafo nchen na mo hwehwe adunsifo achi kwan manu mo ho fi wo wona wo ho mene awrade mo nyankopon wase mamu nane mo ho e kwa adibisafo nchen e mamu nane mo ho e kwa abosomfo e manu mamu wo munyu hu na mimi ne de mo brade mo nyankopon ti mo bi en fa ni sunsu mi se na me fresa ma me ye we meku me ye se mani nyu hu na onyankopon so ye de ogina wachi ma me de bi wa no se papa se nyankopon ogina yachi de ene se nka ne manyinem papa e ogina yachi na adanti na ebi abrabọ no wo mo ba ensi wo mu yi ebi de esi yi Christians who are principles obi ko so fie ni e chele se woni to duru meni we oni musu fie ro mpabo obi ko musu fie da ba no mi se ko musu fie ye se pabo o ko ba no pabo ba nya me so na e emra sem du de se ye de ntimi ni so ba ye mo obi mra se ma ko obi di mai emra so ba 100 adu ba ko di ye obi di ni nyina so nti se sa principles of God when this wa o ba chew papa wo kan bibi fa ensuo ho na ye ka se wo si ensuo nyame na ye
na so be bomb pa ya de nti na won ko nyame anim straight rather than so de be fancy so nyame anim wo he maame nyame anim de hu ne se nka wanka sa obu nkotodwe bomb pa ya kire nyame a enka wotimi eyi umpa wo se ko nyame anim nti be se nyame anim he wo ni se nyame anim nyame anim ne se wanka sa no enne mate me ho ma ya akom kire kakra mpese me ko nyame anim ti wote ho ya akom kire kakra na bre na opese oni nyame di nkomo no eso wo bu nkotodwe apagya won sa no aka de opese nyame ye de ma ni aba de aka nyame anim de aka ne se o bomb pa yo de waso tu nyame aka kire nyame ba wo ni nyame anim na de ye kwan be ne fa so nyame wo nsuom nyame hu ensuo ni nsuo ye kopon ye de awo me de ahia ti mitiase ne kopon ye de ho butu nsuo no so ti ensuo de de nyankopon tumi ye de ewom na se opese o kire me se wo be ko nyame anim na so be bom paye no enka fa fa nsuo so ana sesen enfa nsuo so ba ye odwumadi a ye sere efa nsuo so e bi so de tumi ama o de tumi na de ama abofo ni nyina obi a odwumadi ye nsuo odwumadi ye odua odwumadi ye abota odwumadi ye odwumadi bo ye nyankopon ne be ye wo ba me fie ha me na apostle no wa by one city baby so hu me ade se wosi obi so yes na saa de no so so na sofo e bibia ni ade se ekosi nipa semesi so ansa na ba besi eye wo nipa epesi ehu ni saa de yi papa no so so hu ne sen eku emra ni nyaku na emraketi say de ha dwen maame so ba ha ne emra ne house a te bia me dwumadi a me de ba ye ni nti na bia yesa bo bi foforo ba e wo so ofasa akwanya ni nyina mu eno na me ka ne se ba ne sa ha dwen de maame ya mi hu mra ni gidigidi ba o se oba o se ye ma baby papa betena se reception o be hia no akasa o bu sa dwumadi a o ba be ye papa ni ho a wa kire se desi no beba okay enti se obi an te papa ni so ni ho a o ba ni se nti na chese bibia ne mra ne die ni kan na papa se obi wu a wo amamre bia ebetumi aye de yi nipa ne kra firi bonsam gyamu ana bibia ni wasa wu a o bone o papa e be kire bia wo bibia no betima ye de ama na se nsamu asofo no ka de afa ye papa Reverend Anthony Kwadwobuachi na me fa ne kra nsie yie nsamu mo ka fa ne ho wo susu se die ne se sa sore ma ne tie se na dofo bi tie a wo mo nye ye be ka kire so me se mo nyina hu na mo adofo ni nyina anka bakoma nto mo yam na o man ka se nsuo mo ho bisa se Kristo Yesu ka kire wo se su ho ene wo ma tie tie ase ni nsu ye ho papa ni wawi okọ ye wu ara ba ba ri owo me na tie ase do be ka bi ase ni hu de be ka kire o man papa me da ase